na awie no a abeni nyina no ade a eba no ehu sa ensuo to na mframa kase fa nipa wo ha ya hwese de ho ye wo. Yes. O hwese de apana na esi pai said ewiem esi bom said mframa fa enue bubuo modie bubuo ugina ha afi no akometu na sane ma wonyina ye enkaya de a nyame de kaya adwene se woyi da ba ko bi asi ho a odi be se wi ase nyina oba de mfa bone nkyeye. Amen. Bonsam jem wo bonsam jem ewo ho dis one show yi a wo be kom na sa bonsam jem ya mbeka ho asem yi sister se wan hwe yie ne edu kotum se kinkire hona be hu ade a eya pa na eyewa obi emejo yo hayi ejanketenkete eso na hayi koport muja ani japa eso no bochi amun kakra bi kura efa wana se yito na so a ana se okutia nsrama so a ya hwese de ho si yo na eja nyame ahye da siesie ato no boase ani wasiesie so de be hia de boyefo. Yes. This one show up here. Nasu beti wiase achi. Na de pone abọ bra. Saja we obekomu akwahye. Urade hu yamaba. Amen. Nyamsumo doso papa. Bia na yebie nsori, bia na yebie nsori, bia na yebie nsori. Nsori na yebie no. Ekwa heaven and I kasa aso mejatum. So jidi kura no bia na yebie nsafo bebiri eye. Na nsafo na yebie no. So ye de nkwaje e na ye ho adwuma ana say eye ye ne ankasa own interest. Ishiraka nyamidira. Amen. Bonsam chim eho wonhwe yi a obekom na se wotena se na ubunkunta na de Bible to nsem onyame aka ho a won beko bonsam jem no dosu bebere che mo beko heaven no matter. Won beko bonsam jem no won dosu che mo beko heaven. Yesu kan sem bi say bebre ene mafre wom nanso kakra bi ne maire ena mayi won enya betesa enya bete temama yahiem obi a wutie me ne bia no be edu bere bia tenase na sede ya na wo pesika to product yesi dai wo pesika to car wo pesika kwa brochire no ya tenase ne bu nyam som ho nkonta so nipa bia na ekose ye mu ye nipa bia nkonta o kisosuma yesum okay na obia ontimi nya sa bia no hunu se wonya wagisa wo penkwaje operator wo machine ye nie machine munye set machine yi shiraka nyamidi. Amen. Tiyanema me mo wo se bonsam jem wo ho udi agoro ubekom Papa. awurade hu ya mabo. Amen. Nyame de abufuo e ba sa aseso ba nyame ba no e abufuo no de ba ana enye se nyankopon e beba ama wakodwatoa e wo hiri bi wa makasa bi ama wo nye se nyame beba ama waba odifo Isaac oku na school for the new thing atoaso. Yes. Nye se o beba
no one would get to ever seen so. I'm not can say Biama. Obey the camera for that. The and a success. Utiasama making. Now show the pediasu. Amen. Amen. Isaiah chapter 13, verse number 6. Utifo Isaiah can say me all. Odifo Isaiah woman. Etidu miensa. Enchemunsia. What's that? Munchajo. Isaiah say. Munchajo. Nipa ya tiasa asiso. Munchajo. Yinchajo. Never did that happen. Because we be nchajo a su bopena. Is a sam kase bi ba. Ka. Pastor was say a fruit for no. Was it the neighbor? Pastor was say a fruit for no. Sahas ye. Or someone charge. Was it any power as you see in charge? Never did that happen. Now, I would have done why a day. A pain. Hallelujah. Amen. Was it rather than not pay? One more. They say, a done no pay no. I feel the nipper begins and who war a solid fee. Yeah, that's what about moment. A super sheer didn't match you couldn't tell so. Yeah. Measure good didn't it so. Yes, anything you know the above. But put to me the 23 so. Okay. I did but two centibia. We are Jimmy Bower, the Pacho. Bible say for you into a museum. So one tear, nothing me to a museum. Obako same Jim. As I make a young to 7. Shiraka Yamida. Amen. Do a young good person or back? Munchajo. Young Cado. Never did that happen. Rather than a bed. Now, or Pastor was say a fruit for no. Ban young coupon air ban. Obey you as Obi to make us and said the VSS I have failed there. And young question young say we are said that. Nyame won faka ho. Nyame fat die ho. So what must say? Okay. And our home fibia when yano and fenyame ho. Debbie. To bow bano. Or ban sa or besaya dear. Okay. So say over time and yame abasel. And as we begin to make ourselves, now me dey before basa aseso. Ishiraka ni. Amen. Kwa. Enti ensa nyina mu bago. Ensa nyina mu bago. Na odasani bia koma benane. Na odasani bia wakoma bede. Ebenane. Because obi akoma benane a. Niema nyamede ban. Se nipa ni boswa. Ube hojo. Hey, the same thing in that chair. And I said, Bakafo Kaya man sacre. I saw for Kaya man sacre. Sabe we be an ye beam. The name make us say, and then what been sacre. Amen. Amen. Now, who be true? Nipa who be true. And getting out the who be kita. Nipa who be true. Papa. Right? Nipa bi aye bone akese de asie a nipa bi ehunu ye o nipa bi aye bone akese de asie obi ho afu obi yire obi timi fu obi yire no oba na nyem no asa oba na koyi sa to titu man o mukum akwantu mu bebre ye mumu yode ye sai no ye to ogu be man so hwa no onya so onhwe no ana mema so wa kwantuo mu no wona yire ne ma na oba Ghana nso a o yire ne yire nim nti wa hom ennan wa brochire wa hom yenu wo Ghana me se dano nsemo besisi enya papa bi right so do be suo nipa de fa suo nyankopɔ amen obi wo bone wonim die se obeye bone anipa nhunu ba me ka cho sa bone bia ni wiase a nipa betimi de asie nyankopɔ da Debbie. To be a ye what is a I'll give you me piano.
nyankopɔn nim timi mfa so onya sa mentality no a wo ye bone abesuro amen amen kwa enketenkete ni awerɛhoɔ bɛkita wɔn enketenkete obi a wawe nsa pa bie nim nketenkete ana obi a waye dry pa bia so nim nketenkete okay dry so onya bi da first abɛ dry no sɛ ebofira na to 12 kwa na nketenkete akyew ana nyame anhyɛ wo den a baabi nso obi akɔkɔpɛ bia no baabi aduane wo bi akɔkɔpɛ bia di nti da no wo so bom na saase gye so a wo se nketenkete baarai ebɛkita wɔn bɛkita nipa amen amen ɛntrawo ma asɛmwe mato ansa ɔbra wonya gyefuo bia yɛnkɔ obɛhunu yi awo sɛ ɔba a wɔko awɔ hallelujah amen ɛma wo deɛ asɛmwe deɛ ma mo na mo ho adanse wɔ se da no obɛhunu yi awo nipa bɛhunu yaw sɛ ɔfo a ɔko awɔ te se wɔ ba a wɔko aka no awɔ yɛse yɛ ya paa yɛse ɛya paa sɛ wɔka wa ɛya akwadaa bi wɔ hɔ a sɛ wonyinsɛ no a wakɔnɔ dua no nyinaa no wɔtua wote wakɔnɔ dua no ka koraa na bɔn na sɛ madamfo bi wɔ hɔ a na ne yera ka kyerɛ ne sɛ ne kɔn dɔ nsamfuo yeah so nkoto bi na nenom akwa no yɛgyidi ni ɔba no so yɛgyidi ni baabi a ne nam ɔba nse ne kɔn dɔ nsamfuo wɔnyem ana ɔfrɛ pani baako na pani ne se ɔmo mpa yɛ ma no ɛnyɛ mo nkɔtɔ ma no saa mena awɔ no ɛbɛka ɔbaa no hyira ka nyankopɔn di daa amen obi nyim a wobɛkɔ no wɔtwi mako hyira wa no wɔtidi yɛwɔ wura so wobɛdu ɛda atakwa me daa no wɔpemfo gyina ho no wokura pentoa ketewa bi no ɔde wɛwɛ daa no ada yɛ ɔsɛ me kɔndɔ ɔtafere ɔbɔ deɛ kae amen nti wɔse da no yɛbɛyɛ dɛ wɔbɛhunu yi awo nipa bɛhu yaw sɛ ɔfo a ɔko awɔ sɛ ɔmfo a ɔko awoɔ ɔba a awoa ka no na ɔbɛwoɔ yɛ ne mu haw dɔɔso bebree na so nhyira nka nyankopɔn sɛ ɔbo aman mo mo wɔ asomdie mu ɔba deɛ mfa bɔ ne nkyɛn amen yɛnkwa wɔbɛhyehyɛ wɔn ho anim hann asɛm obi antie deɛ wɛ nyamsɛm ne yɛka ne saa na ebi ntaki ne serious no asɛm di akyire o papa obi otie nyame asɛm wia no a woso no ho bibi amba ha woso no ho ɔkɔ ade ɔyɛ a na ɔyɛ sɛsɛ yi yɛkura ɛhɛ sɔfotadeɛ yi ebinom suro nyame baako kwasi asɛm na ebinom didie the fear of God afiri nipa ne bi eti asɛm mu a wote a na woyɛ mu ahyɛw ɛsono nipa na ayɛ na nipa mo kyɛn wo nyankopɔn a ɔbɔ ɔsoro ne asase no ɔpɛ asɛm paa nti sɛ ɔba deɛ nyina wie yɛn no ɔde biribi ahyɛ yɛn nsa yes yɛn mmarima ɔde hyɛ yɛn nsa sɛ n'abɔdeɛ nyinaa yɛnhwɛ so nti yɛnhwɛ yie a ɔba daadaa ma yɛhwɛ ase no ɛma wiase nyinaa ka butu yɛn onyame ampa aba ɛna ɔsɛ asoma yesu saa baayɛ ɛna yesu asa bɛpa yɛ asi wɔ biem sɛ nipa da so ɛyɛ nneɛma nyɛ wɔntwɛ wo akɔɔ bi ate asɔre ne mmaa pani ne kun wɔ aburokyire ɔne ne atwa mpana wɔne mmaa pani ama no no wɔkɔɔ wɔ aburokyire akɔɔ no ne wɔbaa ne atwa mpana ɔbaa ne tumi hyɛ na 19 no night gown no yɛn mu awodo bebree baako na yɛ nahanaha no ohyia bi a na ɔde nneɛma bi egu n'ahyɛn na ɔde atwa photo na ɔde asɛnde sɔfo no ɛna one day ne yere kɔfa ne phone ohun sɛ deɛ ɛwɔ so ɔbaa ne hwɛ mu a sɛ wɔkun ne ɔbaa ne atwa mpana na obi a yɛde asɔre ahyɛ ne nsa a wɔne obi yere da no wɔbɛti ne obi akɔ heaven ɔsoro yankopɔn wo yɛ mabɔ amen ɔti da
ɔsoro bɛbom na saase bɛgye soɔ no ɔbɛhyehyɛ wɔn ho anim nipa bɛhye wɔn ho wɔn bohu sɛ papa bi a nanka nim sɛ ɔyɛ Nyankopɔn nipa paa abɔfoɔ bɔ no ei hwɛ ei hwɛ ei hwɛ no yɛhwɛ no yɛhwɛ w'anim mese obi a wɔ ha biara no fakye w'adwum sɛ adeɛ bi a woyi biara no wohinta Nyankopɔn ɔkorɛ timi mfa nsie no sɛ wonya saa adwene no a woyɛ biribiara bɛhwɛ yie ɔsoro fa bɔne nkyɛ amen yɛnkɔ na w'anim bɛsɛ gyaframa anim na nipa bɛsɛ gyaframa nim nipa yɛ ani ɛbɛsɛ nsrama yes kyerɛkyerɛfoɔ no meka nsrama a na mbɛkyerɛ aseɛ mo nsakra mo adwen mo ani bɛsɛ nsrama nim amen hyira ka nyame ni daa amen yɛnkɔ hwɛ awurade da ne ba o yɛwɔ Nyankopɔn da ne yɛ dae ɛba ɛyɛ tirimɔden ei asɛm wɔ hɔ nyame koraa ne bumfuyɛ koraa no hwɛ nneɛma a yɛ de sisi na ne buofu na ne tirimu asa yɛ dɛn wɔbɛhu yɛn mmɔbɔ ɛwɔduru hɔ a ɔbɛhwɛ yɛ bɛrɛ so masa nyame hwɛ obia obɛrɛ ne ɔbɛhwɛ but ɔhwɛ obɛrɛ ne awie na sɛ woakwa yɛ afa so nyaa ɛno ntimi ma akɔ a ma nkɔ kurom hɔ wobɛka amagya hyew nti adɔfonom me ne wobɛkasa fa bonsɛm gyem ho nam mede nsɛm bi di animu asa na mede wɔwura gyem hɔ amen wadeɛ meyɛ ahoɔden amen yɛkɔ ɛyɛ tirimɔden ne aniberɛ ɛda no yɛ tirimɔden ɛne aniberɛ ɛne abufuhyeɛ ɛne abufuhyeɛ abufuhyeɛ ɛna bɛma tumi twe sekan so ɔte aseɛ na ɔde awɔ ne yɔnko bɛma yam ne ɔku no ne buofu aboro so abufuhyeɛ ne ma ɔbaa ne ku hyɛ na ɔmoteɛ saa ɔsɛ akɔ wɔ mɛku no na ɔkɔgye duro yɛ bɛgu bɛma dua na bɛma no di ne wɔwu ba na ɔne ne ma ho kyere wɔm abufuhyeɛ no nɔkorɛ nti wɔse da no yɛdeɛ ɛyɛ aniberɛ ne abufuhyeɛ da no yɛ niberɛ da sɛ wɔbɛdane asase akurofo hallelujah amen nyame bɛsɛe asase nyinaa o akristofoɔ a yɛahyiam yɛsɛ asase a yɛgyina soɔ yi asase a yɛte soɔ yi nyame se ɔbɛdane asase no yɛsɛ ɛhe na wobɛgyina mebisa yɛsɛ wobu nkonta a wo percentage na te sɛ bosome biara bu nkonta o na wotwe biara bu nkonta o damu biara bu nkonta o ana efira no pa kɔpem anwummerɛ deɛ na meyɛayɛ a ɛyɛ bɔne deɛ na meyɛayɛ a ɛyɛ papa ɛna meyɛtumi paase de kɔ heaven yɛwɔ Nyankopɔn kae amen nti sɛ woteɛ na wotie me a bonsam gye mu no ɛwɔ hɔ papapa nipa bɛkɔ hɔ dɔɔso nɔkorɛ hwɛ wo yie no wankɔ obi yɛka ɔbɛdane asase no akurofo nti hwɛ ɔsɛ ɔbɛyɛ dɛ ɔbɛdane asase no akurofo obɛdwiri asase so nneɛma nyinaa to ogu ɛnɛ hwɛ da yɛ nkurɔfoɔ sie nkurɔfoɔ si da yɛ o metɔ da mtumi bɔ m'ani akɔ bɔ m'anim akɔ mtumi tu kala bɔ m'ani akɔ homa wokɔ no obi esi fie bi si hɔ a masa ɛnɛ koraa penti ɛtwa mu o sɛ yɛda mu hɔ a yɛ mpenti o yɛ ne pop na wowura inside a wotumi sɛ yes sɛ yɛnka sɛ tena ase a wontumi ntena ase da nhyira ka nyame ni amen hwɛ kaase a ɛbɛ wiase kaase a ɛbɛ wiase ntwi na wɔn ne twi ne ho na sɛ small boy bi de kaa bi ba so Santa about ɔdi mewura fi sɛ ne tap a ne ka ho no ɔso wɔpɛ 12 billion esikafoɔ ne ko kaa no wesi na mɛtɔ small boy o ebi mma Ghana ha wɔn ne de kaa de bi aba ɛna nipa bɛka 12 billion de atɔ kaa no ɔmo sa akɔ ho na mɔni o ebi wɔ bi
Shaka Yamini. Amen. Machine Namoni, a Piwapi. You don't pay me to me yet. Yadia, dear Benjamin, woman, sir. What try and quite. Amen. Mummy and Faso. That should be the enemy. Amen. Amen. Now, what about saying the bonnier for free? So now, also, I say the bonnier for us, so the bonnier for Yamiso, I say, woman. They say, Chacha Naban, a kiss of Wibri, Moto. Okay. Pepe, the Mumma Besia. Bosamonyo, Motono, and wash his shirt for front one polish and what diaba. The Christ of Formant here, Pepe. Right? Sadia way, so one way. Now, will be tied down now for Tubia. What to Yanko Pomra? A Hurufem Sika now, Cope. Why do you have an inch? Amen. Younger. Now, or so many more Kunini and shrine down. Dano, you do Mechanic Caribbean, yet you will be any other. Nancy, Karabai. Hey, almost the bar. Almost the bar. And I do so bad, do so for never. Mother. Light of be a reaction. So wouldn't work. What's a crowd? A does have some web as you. You won't have web be a more. You won't have web be a. When you be higher for what is soon up a sewer. I don't know, sir. Nipple Gania would know be but pimp. Now we must swap pie. We must swap pie. We're done with that. So I know I said when you actually baby. Zanka, what is I? You saw guy see what we are never. Unim says what about him? Gay, not here. We never bukura over sorry. Amen. Amen. Now, we have been someone a different. We have been someone a different. What? And this one train. But so many shrine. Now, we are seeing someone bonnet. Yankupa boss on your assassin or between we are seeing some. Our bonnia, Nipayo. Okay. Okay, so Nipan man, why? What do you we are sure, sir. We need same thing with you. We are 100% sure, sir. What do you need same thing with? Yeah. Or better than him. Now him. Now Okoya Quadano troop. Okay. No son of Bamana Betana. No Saka sorry. As I can see everybody as you. Papa. Do be a Timmy Dame piano. But how chow? Yamias, yes, na body be in the podium. He and uncle would have had that movie. About the young film. Amen. Now, make you the first one. Oso abatwe abade foaso ewo wa mumuyo ho ewo wa mumuyo ho amumuyo oba wonu yonko ba muda eye mumuyo papa aha mo adwuma eye mo adwuma loba what ma dada yonko ba na na twempana. Ayamumuyo, we be a child. Hallelujah. Amen. Bema on the young Bemada. Huh? Me and I became myself. I said, Yamia Boma. Your ban said in the video Bogo. Your ban of your ban to your burning. Now what you are winning is you walk of fat. Me, you miss watching out of a bomb, a chair boy. Now, we na so pay. Mother, when someone know, Papa, the 1 for years in Tamwa, or do you be anya? Tap on India Mumuya. Shraka about the dinner. Amen. Nipa, one a boata. Mumuyo. Nipa no ne aboa. Obi ne kraman, obi ne odwai, obi ne aponche, obi ne akokɔ. Ayamumuya. Na say Nigeria ni abrante bi akwa akwaje sakawa. Scam or best scam ni bi.
nti ne madam no ka kyerɛ ne sɛ this one na ntwie ɛda sɛ ne sika naba na aberante aka nantwie ato fam nantwie yi su sɛ meyɛboa akoa no sɛ mi sɛ ɔyɛ aboa so mɛfa because na aboa no mi sɛ bi a ohun so ɔyɛ aboa ɔsɛ mi sɛ ɔyɛ aboa ɛsɛ mi na ɔbɛda na nipa hwɛ nantwie nim Yes. na bɛrima aworo ne nika na aworo bɔsa na ɔne aboa ɛda ɔpɛ sɛ onye sika ɔpɛ sɛ onye tini ɛda baako bi ɔtwa nipa ɔbɔdeɛ nkae nyamsom a yɛasom no gidi adwuma a yɛyɛ yi akatua bi wɔ mu na ɛda a wɔsoro bɛpɔm na asase bɛgye soɔ ana mu sɛ sɛ akatua wɔ adwuma no nti nyame ma mommeɛnhwɛ yie na de onyame de ahyɛ yɛn nsa no yɛmfa nokoradie nyɛ ho adwuma nhyira nka badeɛ ni Amen. ka Mama po hantan to atwa. so bɛdan Mama hantan fo hantan to atwa. no there is no God Yes. Yankopɔn bi ani oh Bible no mo bɛ daadaa Yes. abrɔfo de Bible bɛ daadaa wɔn na mi anya adwuma wɔn na ama ahia bibifoɔ nti obi ka sɛ nwo yi a na obi hwɛ di na ɔkɔ di baako akyi broni fa Bible mɛ daadaa obi awo No correct. wokɔ Europe a nsɔ da yɛ wɔ Europe no ɛkɔ bɛ 2000 America koraa deɛ ɛwɔ nkantabo first America no America edi ka baayɛ no wokɔ buronu biara so a mmeransɛm du the 10 commandments no na wɔn twere si hɔ No correct. first na America foɔ gye Nyankopɔn di no mmeransɛm du wo ha na ɔkɔ pie so na wo kenkan No correct. buroni fa Bible mɛ dada obi a na mo nyame asɛm na wɔn de ayɛ dɛ abrɛ yɛ Bible yɛatwerɛ no mu sɛ obi nkɔdi ewu ɛwɔ Bible Debi. sɛ kɔdi ewu ɛwɔ mu Debi. kɔbɛdwama ɛwɔ Bible Enim. yɛ karabule ɛwɔ Bible Debi. ɛsɛm a wɔn mu nyinaa yɛ nsɛm papa a wodi so a ɛboa w'abrabɔ Papa. mu bie nada bagye Yesu di amen Amen. ha Mama ahokyerɛ abrase. sɔ bɛma ahokyerɛfoɔ ahokyerɛ ayɛdɛ Abrase. ɛbu a wonya sika kakra bi a na ɔkyerɛkyerɛ ne ho ɔbɛsi ehyia mu a dɔɔ no bɛka bi a na yɛmfa No correct. masa awo sika nko ana di o Apa. ɛna obi a na di ɔte aseɛ Eh. nhyira ka nyame ni Amen. nti biribi a wo bia ɛmfa nkyerɛ wo nkyerɛ wo nua da ɛma wo nua nni ho awerɛhoɔ brɛ ho ase amen Amen. ha Mama da sani ho ayɛ na. aha Asni sika mapa. kwa Asni ofe sika mpo. yɛnkɔ Enti mama osoro awoso. nyankopɔn sɛ ɔbɛma wo so ayɛdɛ Awoso. ɔsoro bɛwo so Na asase ahihim. asɛm bɛbɛ wo Papa. woyɛhwɛ yie o ɔsoro bɛwo so Na asase behihim. asase no gyina so a na ɛyɛ wo sɛ yi Edi afri ni sibia. ɛde kɔ ne mu na de wɔba kyiri wotumi nyina ɛka sɛ atɛnhye woboa wontumi nyina daa example no wɔkyerɛ wo sɛ wɔɔba nti ɛnɛ akristofoɔ a yɛhyiam nyame sɛ menka nkyerɛ mu sɛ mekaa wɔ nyinaa wie na ɔsoo mu na wayɛ bɔne a baabi a ɔde bɔkɔ mɛka akyerɛ wo No correct. yɛsɛ yi asɔfoɔ ebinom nkunahyɛ sɛm nko a wobɛdi yie Man. nyame bɛhyira wo Amen. wo bɛkɔ aborɔkyire I receive it. aborɔkyire ɛyɛ obi kurom o anaa nim saa No correct. na hɛ sɛ wotena ase na wobu wiase wɔ mu nkonta a wɔn mu di yie no wɔn mu di yie paa no wɔn na nsuro Nyankopɔn No kwasem. so ɔhwɛ ewiase asikafoɔ a sɛ yɛbɔ wɔde sɛ bɛ great o sɛ hwan yɛbɔ ne din no be great wɔn na nsuro Nyame No correct. ɛsɛ wɔn na ɛwɔ sika wokɔ China nipa sɛ na ɛsom Nyankopɔn wɔ ɛsɛ China na wɔn na ɛwɔ sika Omoa. wɔn na ɛyɛ nneɛma kɛseɛ kɛseɛ bɛ wiase sɛsɛ Papa. China fo wɔn nsuro Nyame wɔn som abɔdeɛ No correct. ɔbɔdeɛ hu yɛ mɔbɔ Amen. Amen. nti onyame ma mɛse nyase bɛkɔ na wieyɛ na obi a wɔntimi ampaase nsɔre a Yesu bɛyɛ biara nyame de wobɛto gyem Sir. wɔmfa bɔne nkyɛ
Amen. Nti Adam ene ne yere afom ye pe ene nyame siesie eja eno to wiase we hu. 2 Peter chapter 3 verse number 7. There is a bio. Yawa woni nukura nyankopre. We are nyankopre asifo ne dai ni. Wabu fronti asase awuso. Wabu fronti asase awuso. Mama ntumi. Wisi utam kora eya sore wo de hanyumo adutuni tun sisi e amen oso to nyana bibi wura wu papa amshira wo to nyina na bibi ewura wu mu nti asori woi se nyame pe waje wa ene wo kire wo se bra de gidi mpa ba na ba nyeze mpa bo de nyame fra wo opese obeye gidi ni amen we aya natural church anya artificial Shaka nyamiri. Amen. Yoga. 2 Peter 3 verse 7. Verse 7. Enipa nti atemu ne ho kokobo. Osini pa nyadai. Enti atemu ne ho kokobo. Nti sama make am tie ni yenkwa. 2 Peter 3:7 no. Wasai. Osoro ni asase a wo hoyi. Wasoro ani asase a ye tesuoi. Wode nasam na akora. Nyankopɔ de nasam na akora. Ɛna wode asiam oja. Wose ewiem ye yehuni. Baabi abokɔ bi ye ho. Onse pila bi si ase. What say a swati eguda? Debi. Na me asem ne kurum. No kre. Umi nso nyame o. Amen. A Christopher, umi nso nyame o. Wa unya maji nyame ni ye, bajini dio. Na sem kese bi ba. Amen. Amen. Pa, wodi asiam oja. Tienie. Saka bi mo asai. Wodi asiam oja. Sa saka bi. 2 Peter 3:7. Wasai. Osoro ni asase a wo hoyi. Osoro ni asase a wo hoyi. Ode nasam na akora. Nyame de nasam na akora. Ena ode asie. Ode asie. Amoja. Amoja. Ama atemuo. Ama atemuo. Eni nipa mumuyofo. Eni nipa mumuyofo. Esai. Wa mo say yeda. Do nyame ba say nipa mumuyofo. Den wa ye ho mumuyo. Okiso ni ba ma no yere beda na hye kondo. Enwawa. Awre hu papa why you ba ho ade obi kwa no eye wedding ma so fo chira no kre na no yire beda no akoto kondo won say de be nyame abu fo kura ne say ukodu drugstore no o say nipo nyina sister ka cho say bra aduru so o so hwe wo yes esa na aka no kre obi aba o hwe wo obi timi di 1 hour ewo pharmacy o hwe wo condom ba kwa okoto nti wo sa ade a wo ya na nyada anya do bia wotia waji Yesu edi bia no hwe na wan hye condom sa wo no yire de be hia da wo sa asasi so mpai bopai besi amen wo Nyankopɔn ba ono wo hwehwemu amen urane mana se mu ntiase amen yaga 2 Peter 3 verse 8 wasai afei awurade da no na adofo yi mama de bia ko hintam do Christopher nyame se men kan chew se mma de ba ko hintam se da kro ya awurade ni so mfia pem dako eye hwan eye awurade ni so mfia pem ana bitin go fo bebede no mu free preach ka se Yesu beba da beba ngoma yes anya no kore Yesu bia ma chira bo so mutimi ko tena radio station na ono so odifo no no ka che wiase nipa nyina se wiase we nkwa na wieye do be ye bia wonya ye wie na wu anu ano no
nipa egu na sɔre dem wala wiase we antena hɔ dawo ɛbɛkɔ na wiye na ade hu paa ne egya onyame de aboyefo ebewuram nipa nsakra na dwene o amen nipa mfa Yesu yie amen na dano ebetu ya ni behunu amen amen pa na mfirihyiapem ya ne sadakoro mfirihyiapem ya ne sadako Awurade nkyane ne bɔhyɛ ho nti nsɛm nyame aka to so ɔbɛba no ɔnkyɛe sɛdeɛ binom bu ne saa kyɛre no binom sa kyɛ na mmom ɔma ne bodwo kyɛre ma mo nhyira ka Nyankopɔn di daa amen Nyankopɔn me ate aseɛ sɛ ɔde ogya bɛsɛ ewiase na egya no a ɛba no enye egya no nko awo nneɛma bi saa firi gya nim okre nneɛma bi firi gya nim wode ka Deuteronomy chapter 29 verse about 23 the book gya no a wɔde ba ana wato ne bo ase ne wasiesie gya no okre baabi adeɛ bɛkyi biara ɔmabɔfoɔ no yɛhu adwuma de gya no ba no nya nkwadagya amen amen wɔn sɛ wokɔ Sodom ɛne Gomora sɛsi ayi a asase no Nyankopɔn tɔɔ gya ɛde hye Sodom Gomoriafoɔ bɛpem na ewura bi afifiri so da ɛso da hɔ sɛ yia wode hwemfie dodo a nyame yɛ saa adeɛ no yɛgya no ɔhyekyɛ Sodom Gomoria adeɛ papa amen amen kɔ Deuteronomy 29:23 ɔsɛ sɔfe etigya no ɔso wɔde sɔfe ɛne nkyene ɛna nkyene asɛm ba o sɛ kuro da ho na akodu fie a fanchi kakra gu nsuom na fa gu nhwadeɛ nyame de wogya tanaa wɔsɔ ɔde ba ɛne wɔde sɔfe agu kyɛm sɔfe no yɛmfa nyina wɔma bi te sɛ rɔba yes rɔba sɛ egya hye na de rɔba to mu a rɔba no nane ayɛ hwɛ sɛ deɛ teɛ nti atamu da rɔba no bisɛ sɛ na ɛbɛyɛ egya no ɛda fugoo ɛna rɔba no egum na anane afiri gya no okre ɛnkyɛn no deɛ sɛ wotɔ gya no mu na wokye na wo paapaa a ɛwɔ hɔ a na ɔde nkyɛn kakra gum wotɔ gya no mu a wɔhye a wonwui a wapaapaa no ɔwɔ a na abɔfoɔ no asankyere na ɔde ayɛ wɔn de egu kuro no mu yes nyame bɛtwe nipa so papa nipa bi hunama ne nipa bɛbɔ bena de mo a motia me yɛ motwa mo akɔ yie akristofoɔ motwa mo akɔ yie Yesu deɛ ne berɛ ba asase so papa ɛberɛ no bai ɛsoro nipa de nyame asɛm mu di akɔ Onyankopɔn se wɔde ogya abɛkyi nipa amen wɔsakra wonsakra yɛ asakra amen amen kwa sɔfe ne nkyene sɔfe ne nkyene hyia ɛbɛhyia asase no nyinaa sɛeɛ yɛsɛ yɛhunu egya no deɛ ɔde agu mu a ɔde bɛhyia abɔnefoɔ Adisɛm 20 verse 14 the book of Revelations deɛ ɛma ogya no mu da bɛyɛ awerɛho paa na mekenka kyerɛ wo yɛnkɔ chapter 20 verse number 14 verse 14 wɔsae na wɔto owu ne asamando twene ogyatadeɛ no mu montie o ansa na gya no bɛhye ɔdebɔyɛni no nyame bɛdi ka kye wɔwuo ade wɔwuo ato gya no mu the asamando aka na wakye asamado samado so ɛbɔfoɔ na ɔde no ato gya no mu yɛsɛ wobɛdɛ no wawu bibisa wo a woda gya no mu bɛdɛ na wawu because wo ne wɔwuo nyinaa na da gya no mu okre wobɛdɛ na wawu asɛm bɛbɛda bi o asɛm bɛbɛda bi sɔre Sodom ɛne Gomora ɛkwan Nyankopɔn faa so tɔ gya bɛkyi nipa a masa ahomete ne sɛ wote a na wonya nhyia Yesu Kristo a ɔdɔfoɔ ɛna mepirikyi wie a ɛne Kristo mɛtena amen sɛ wɔgye no di ɛna ate asɔre fie wɔdi nkwaseasɛm ɛmu nkwaseasɛm a masa sakawadwe wate amen na abufuo a efiri so ba asase wɔ so nipa bia ntimi nyina ne mu ɔti na ayɛ adwensakra brɛ amen amen kwa
What woni asama do twino jatade no mu. Eti onyame beto woni asama do atwino jatade no. Wai ni owuprenu no. Woni owuprenu no. He say owuo wo dejem ohunamane. Asama bi dejem ehunamane. He say he na abakro. Yes. He na abakro. Owurade hu yamabo. Amen. Akinsakire wo hia mani papia. So baba fa Yesu na yabo wosu wonsuom na we did the Holy Communion. No nya won kronkron ne bie na watena dom na se. When I achade akase. Amen. Amen ahode. Amen. Kwa yawo be piadia so do meri me. Aba wenya ni modi mobo. So juma yeni. So kufuni. Obedi na tamfo so ni. Wasi ayo temu ya hwe ho yi. Amen. Wasi wa mu nyada mu ya hwe ya ho yi. Ne ntra Kristo nase ne mfa na se mobra nshira nyame de da. Amen. Kokakra Revelations chapter 20:15. wasai Na obiara wa hu ne se wode na se nkwa nwomani mu no. What you need to know jatade no mu. Ahasu ya asem kase. Yo nwoma bi da heavy a your friend nkwa nwoma. A master list. Do bi obekọ heavy bia. Ni din wo. Wo asase so a ye di ka twere wudi kọ sa nwoma no mu ansa. They say we are sure say wudi wo. What's Moses? Ebere Nyankopon ka se Israel fa kọsombo somti obese wo mu nyina. Moses ka che Nyankopon se wurade. So woso be say Israel for pa de a. And you say me. Aba Muslim for atise wa say Israel de a. Ene emen so say me be. Say me permit free wo nkwa ngomanim. Moses ka che Nyankopon. Permit free wo nkwa ngomanim. No kore. Nkwa ngoma. Odi ankomo a eja ne ba hyew. Wo ba ifu a odi ntimi nkom. Kromfo di nkom. Debi. Obi a ya za kayere odi nkom. Kalabule odi nkom. Hallelujah. Amen. Bama ne yinya bibia na wogya no asa kwaware ukọ bunsam dem. Oba gya so de no. Yesu ba unkobi. Tu ba gyan. Utua to bregu. Ye wo ye bia ye. Kan ko akira. Timothy David ba. Adakasia bi ba. Nipa ba want to twede. Nipa nya kama flow. Nipa nya babi enwane nkwa. Dinane ya dombra. Obi a wote a wote bani akonya so bia. Me preach ya sorry free so. Adamude be ye go. Edi cheda no. Temu da be dey.
Because the people are within the Meshia, none of them send Konu in a Kofako, but Nani and Chela, and each of them. Amen. Mumia Mompaye, Nanya Misu, Matna Yemu, Nitimin Sunya Miaba. Radian Faber, amen. Bonnie be a how we are. Janabashono, Paul Truby, you can guide. Galatians chapter 5, verse 19. What's I? Galatians 5:19. What's I? Now, when you my daddy perfect. It was it. Now, when you my daddy perfect. And yet, your mamma. There they go, said, a grandma. Now, when you man, a daddy perfect. A daddy perfect. And near grandma. There they go, said, a grandma. Obi wa nyame asem ntinimu de girifo mpani fo a church and say adwamamọ nye monko bi o say girifo de munmu ani say wabodwaman hia adwaman e dangerous papa so your ba na nware ye na be ma no wada wo ye be ma na nware na no ba koda ye wura wale sayim wo ye ba warefo no ma be ma foforo no wada Bema wale for uno ba fufura koda. Hey. It's dangerous. The nyama ni paya wombe ko jemu no. Yeri ka say ade adwamamọ. Adwaman. You don't send na common thing we ase. No kre. They say empana train ni mo adwamamọ no. Ya chese ya polish ma aye neat. Dine ma metimi ka che ne ba say we yekurasi ni we atete kwa. So they are one for and Namono, with fee. Sorry, no pie. Nano, Yaman Saban, or by one more to buy. Caesar, your cousin, you what? Okay. Now, a drama more. A Susan and sword does. Diana, Tian, Bible say, Opa Jamania. Jim, why you young put you are the Jim? Amen. Amen. Younger, any a free. Your Bama boa. Ne yiri kure bunin sa no opane ne nada obema bi ho obana bunin sa no opane nada eye fi ebrei pa ho mase ebrewa bra base papa na e ma wontumi nya pa wonyame mu da duya bana busa mabema no na we bama obabunin sa enkwane nchai eye fi amen amen kwa eni ahohwie Okristo ni auto chacha. Yeah. Uye koshini. Okre. You koshini. Akoyifo ngo have you. Na holiday. Ye ko lake. Na Kristo ni edim o ko lake. Boko nso mo no oba bo nanim. Bikula we D4 sempakani. Tisabia, who ma tumunya. So when ya ya ukojem amen amen kwa eno otan obi nyo body bia so tan obi wo sa su no se wo sa su no a uni Kristo honhom debe dobi a wo tan honhom bia no se wo ye Kristo ni no ansakra wadwen a Yesu ba ukojem Bible na kanyam na meka amen amen kwa eni akayo Akayo sisa uno obi anyaka uti asori fie no obi yaka we me nchia ne da wa nwa na nsa se obi okoto da won nchia ne da na we say Yesu ka kire se akai my anyaka edua ye ne etida ma ye di ka je Kristo adi nyina no ya me se me kan cho se we yaka ukọ bonsam jim Dobia otia we aka bia pa ya be fa so a obesiesi asem ma sundua ba bia afa so nyesa wu na obregu amen amen ko ahoya onanti manya obi ye no onte ase so onanti manya no obi ye de a ene ensei na wo tusa wo honam na wo tusa wo huhumu na mia mamua na samuasi no no abedwa kata se ye kan ahoyi ahohom ye hohom a efiri Satan chai se bi tumu a
yesu se me nka nto se yifuru mu nya sa on kan na ma ho hoya obi na nyame abo no wonyi okunu ana okun tena se mwase no mote wo be so fan sim akwan bi asa hoye nti kiki okun sam kire sa ma oba na dwen seye Yeah. nti ma warefo unu obi achi a nuwa de mu nkoma nkire obi oba num difo bi anya sa so yo ba na do ware nkoma nkire obi a chese wuni mu nyansa Okay. wonya sensible wonya mature in marriage kan ko akira mo shiraka nyakopodi. Amen. The same thing apply to men. Preach on. Remember bu no wonu obi hia no kan yira intasem kire obi atwe wo fom eso ya mature. Hallelujah. Amen. Wewa Any abufuo asam kakra bi na siye no baba se otima kotam TV abehwe from TV na pai what do you like you want to fridge motor wanusu na biri wona ebe wanusu batew ebetew what pipe fridge okay what pipe TV asa say fridge bebo yes do come sa na teko ebo donko a obe pante na ahwe obehwe me na abehwe me uskomdi na na wura fini ho wa no akobie fridge obi ya na hwu na hia ro hey me wura fi hallelujah. Amen. Abufuma nipa bia wa de papa ka be boa ne daache awade na gu abufu ema muntie me so no bi kan ku ho asem kire wo a nyabotre nipa bebere wo a wo menye Okay. woni na wa o meti mama o taya beto no kuntem. Amen. Owurade mi yani. Amen. Yankwa Any apere ene manso twi nyina gina wanski hey me na me dia me fa ma wono so meje afiri onsam me fa ma meje afiri onsam sa na ekoso wiase ise sane me na wura sore dem awura busuam ana asa be wura o man mu ise aba enya nto ye idi bi ma start bo electoral commission so bo me wa the electoral commission no enya nto aba so I confused ya mo mpa ye man oba de fa ba ne ncha amen ka any kunsum sanko fo no mo tifie mu a kane anya widua no so de dua he na nko timi mo ano kunsum ni bako no oteligate an open to kwako oburu kusu wudi akoro so be si twa no ofia onya akoro omunye ni papa the what is sakra yes abeko gem amen ka any papa mu obi papa mu ni bi ni do bi papa mu ni bi oni do we saka so what I say kristo eba ebe yi wodo di kire ye nti asu edi yesu achi no esese asu yi wodo di kire ye ho amen omo ya yente ye ho ne ento ye di true faith no ye mpedi ba ko fanto aso nye di ba ko to aso enu anu do omo ye enu ebe ye bi yes ubenye di peso adi wachi sesi a no kore gidi fo munsua babro munsua bible ebinom sua bible ba dodo no ansua do obi suro nyame watene ho akote asore na obi di nachi ese uko bunsima juma na so ko heaven obo ko ahoma ebo wasene wo hu se won deserve sa ahoma no bo wasene no kore eso na ahoma mienu bo na se ni asade ade asa eguruko dese o ya apostle adanya mbesi form abofo kan wo bofo betima so ngugu so no de akekere wo kon no otwon form ukatire meyi so ngu wo uhinu mu puru nsuo nsu ngu moja ba so ngu gozo wo de jem what hati yenyina anya adwensa yasum yasu
So what I say, the begin painting dynamia samso. I didn't hear. Amen. And to come once say, oh, Yamia Semu. Shaka Badida. Amen. Any time. The time was our home. Yes, Uncle Heaven. One day, Penani will be shy. The away and independent, who yet won't. And I was out the fuck of Froswa. You will obey your heart. When you will be banned here. The treatment of the poor be banned. I don't know yes, sir. Said the old woman, son of class will be no. Okay. Until woman of one Matia, Mudomanam Carbon, Sumunya in a yet. Now, may one child, my dear. Yeah, we don't quiet. No, her name. Who can't quiet? Bobo. Last soup. We would one find yet. Because one young one quiet that over to feel. But to feel. One child, man, adio. Be beer. Now, what you go after so. Dinafrana be mature ewo niamasiem mature ewo duane nuam mature ewo hodidiem obu a mama mo panse ko mo ntimi nsi wo na asasi mama panse ma wo mo wo san kwada no wo ni tan asa wo ma wo to sa efrina tia wo ma chomo de e kenya mi asamo amen amen yego eni sabro e na kisofo bi no musa Binom sa nom sa wiye no sa betra so mfie o so bibia he o yakopon o abochali o but say one saka one day obuku do bia tia bia no what yesu edi a enkwanom nsa o kan sa ensaden ensa abro tufure ho amen amen eni agobone agobone me say we boss how ba me mosu we boss arab ma so na me mosu odwuma na we ne agobone adwuma nti obia e boss na onya no ba opusofo bonus onya bebusa akwhye omodwuma ne agobone adwuma bobi na ne mama so apai timi bobi na no achi my cousin tell me the 3 seconds. Actually, $11 million. Tama no 1,000. 3 seconds. Ke. Naturally, yes, she will be her. $11 million. Yeah, can't go this. Abu Bonnet. Amen. Enemy attendants are. Enemy attendants are. Yenuna me bomb coco. Yenuna buy a coco. Said you me bomb coco. What the cowboy coco cannon? So no yes, I knew me. Wo bi o ye sadia me kan wasem bibia no onya nyankopɔ ahimie no me na me kan nya woa bible na ka onya printing press tin some be bo so nyina so e bi sa so bi wo mu a e firi na ye hu adwuma na mfiri mu na sa o se me kan cho say onya nyame ahimie no shaka ba dia bi amen eja no a e be hye abonefo no enya de e be dum na ne kina wo ra enya ngora asem za wo nya tie se ebia wo beginam anopa de be do nwa na ahye adumu Mark chapter 9 verse number 42 yesu ne kai asampa no papa na di jane ba do na kasa ne yengo Mark chapter 9 verse number 42 verse number 42 what say obiara otuntum ayi a wagye me die mu bia kosuntibia no kwa eyema ne se what do you am what can say sign the comb? Right. No, then what to boom? O baby for kwambi so. Ayi nyankopon ni pa bi afri nyame adwuma. Boma bi for kwambi so. Ama nyame ni pa bi akoto so bi. Okay. Obra wanye ne bone. O so wa wote sa na te sa de ai. Ete se. Eyama o se. Eyama o se. Odi awia mo kase. Wodi awia mo kase. Ede se. Yemfa se ebuat kanena ema no ya mo so aduro. Ye didi mood ba be bukom. Na ye do be koto pum. E koto pum. Kwa na
sa wo nsa to suntudua yesu se sɛ wo nsa to sintidua twa ɛdeɛ paa ne ha wɔnti ma nso nyame yi ɛno wasɛm na wɔka obi wɔ ha wodeɛ yɛ korɔ no ɛhɔ a na ɔkɔbɔ korɔ no ɛhɔ a na ɔkɔbɔ korɔ yesu mi nka nto sɛ sɛ woanya saa korɔ no no baa wonya heaven kɔ wobɛkɔ gyem nti gyaa korɔ no ne bɔ ɛno ne sintidua obi so deɛ yɛ sisie ababa yɛama yɛ 200 Ghana nipa fɔ yɛkyɛ ne sɛnsɛn 50-50 ɔbɛnna de saa akɔpɛ sɛ abɛsisi obi nipa fɔ ama 50 Ghana nyɛ obi a 50 so obɛkyi ne saa pɛ 10 20 de afrɛfra asisi obi ne nyinaa yɛ bɔne kɛseɛ wɔ Nyame anim papa amen amen ka sɛ wo nsa to suntudua twa o enti adeɛ bia na ɛbɛsu ha amen amen Yes. nhyira ka Nyame ni Amen. amen ɛsɛ deɛ na ɛsu heaven kwae deɛ bɛ na ɛsu heaven kwae woana anim o woana wonim nti sɛ wonim deɛ a na tie message yi wie a na watwe wo afiri na biribiara yɛ asomdue amen amen ka na ɛyɛ ma sɛ wode nsase ne bɛkɔ nkwam aha ɛsen sɛ wowɔ nsa mmienu aha na de bɛkɔ amanehunu kurom aba ogya a enum da no mu yesu sɛ ogya no nyɛ dɛn enum da wɔde kaka amanehunu kurom na kyɛ sɛ baabi a wɔgya no wɔ no ɛhɔ yɛ amanehunu ɛna saa yɛ ogya a enum da na hɔ na ɛba bɛdum sɛ agya no nyankopɔn sɛ wokaa bible no a heaven no a yɛka ho asɛm no nyame asiesie ne sɛ kuro na ɛbɛduru berɛ bi ama onyankopɔn ma kuro no firi soro abɛsi asase so yes ɛsi asase so a atenefoɔ nyinaa bɛkɔ akɔwura kuro no mu nɔkorɛ wɔn a mu ma yesu kristo no ɔma bɛwura mu na wɔn ne onyankopɔn atena ɛhɔ mfinhyia sɛ apem de sɛ mfinhyia apem no du paa bonsam bɛkasa kyerɛ wɔn a ɛdi n'akyi a wɔkɔ gya mu nyinaa sɛ wɔn mmea ne kuro no nkɔdi ako nɔkorɛ asɛm sɛ ɔte aseɛ amen saa berɛ no nyame bɛpagya kuro no sɛ wɔde kɔ ne sibia ɛhɔ ne wɔgya no bɛhɛ ase ayɛ adwuma nyame de abufuo de wɔgya wei ba a ɛyɛ asɛmpa ba yɛne a yɛkyia wɔ yesu kristom yɛne a yɛgyina ma ɔyɛ adwuma no mo a mɔbɛsra yɛyɛ wohia yesu kristo ɛda bi ba a ɛyɛ da ɛhu ɛda bi ba nipa bɛyɛ mmɔbɔ ɛda bi ba nipa nya baabi nyina sɛ wowo yesu a hwɛ no kyerɛ kwae hyira ka ne nim amen ka na sɛ wo nan to suntudua a wona to nsintidua twa ka ɛyɛ ma wo sɛ wode nansini bɛkɔ nkwam woyɛ dravani da biaa babaawa bi akyɛke taa ma wotwam wobɛtwam biaa na wɔbɛgyina hɔ atade ɛhyɛ no nyɛ ɛna ɔba no ɔgyina hɔ nso ɔnyɛ ɔbaa ketewa o na bia du ano afa no na bia du ano afa no dɛkɔ ɔde nsa bɛba no kom na wobɛhu sɛ w'ataadeɛ no ɛkɔ soro na wadwen bɛyera na wɔyi bɛteɛ no na nneɛma sɛ yɛawi nti adeɛ bi a woso sɛ ɛbɛtumi de bɔne aberɛ wo bia ɛnkwa ho yɛmfiri wɔ abrabɔm amen na kuro no mu ɔkristo so mu amen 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 ka ɛyɛ ma wo sɛ wode nansini bɛkɔ nkwam aha ɛsen sɛ wowɔ nan mmienu yɛkwa na wode bɛkɔ amanehunu kurom mepa so mu aseɛ ɔkɔ deɛ wɔn bo nwo na ogya no num dabi deɛ wɔaboa anwuiɛ na ogya no numyɛ deɛ wɔn aboa nwo na ogya num bonsam gyem hɔ no sɛ yɛde wo kɔto hɔ a wɔn sɛ mɛdika baaba miɛhu sɛ ɛyɛ ogya ne sɔfe ne nkyene nɔkorɛ nti woda gyem hɔ no wobɛhyia ne wɔpaapae so na anwu yi o nti wopaepae saa bɔfoɔ no hwɛ wɔ a na ɔmpaapayɛ no adudu ɔmo pɛ no a na wasa nkyɛn no bi tuo gu wohyɛ no so nyame asa wɔ nipadua no mu adɔre mmoa mmoa no adɔre no wɔn mo saa wew ɛwɔ inside hɔ papaapa
see treatment on your body bring nipa I do bone was as you so and you better but yemi the chairman you know but no be a do should be a brother children on that then you tell sorry for you nyame be tue dim papa Pentecost ni wasakra Roman ni wasakra ezi ni enyu bi ni woni mto enso oba koba kroso omfanche no Sure, Amen. Mark chapter 9:47. What's that? Now say when it was into the air. When it was into the air. Two. A young man saw the Nibia come back on Yankopa him. Uboa. Oh, have Matua, ultimate control. The man make a touch of you. Ultimate control. This is sad, you know how they are. A young man said, I then said to be alcohol. What are they? Obi to me here. No was half on wine. No was how easy. Oh, any so about want to know. But Obi couldn't be for frack. Use this hard and better to walk with Jim. Who cry? You are not one child. Look on him. Amen. Amen. Now your mouth so dear Nibia. Ever go Yankopa him. Essence so when you now I don't bet woman who could dear one up one you how say o janunum o man who come on a buanu o janunum o janu so nya dai enum asem bi ba ho papa ana de ehun say won say yen nema yen asase we su nyina no nyankopon ama abofo atworo o se pronate my CCTV camera de aba last obi send ya ebi bre ma me de TV so kwa kan ho asem sikani be ne yere ana te wasi de fie kama wo sikani to atoro bo aso asi ne fie ana sa baifuo bi ba fie ho nti anadwo da suo mu no sikiti fo ku kwa na no so baifuo no ba fie ho Oba praye ehye na ham ene wotena so tu praye o de abesi fie o nti oyi nkonya ofie o saa na o de ho abata dan na o gura be man na yire badum saa me no mo akora foforo na okotem akora no fi badum o de na ba ifie na bonte na obayi niam bone ati akoda na saa na osada akoda no ko na okọ obabi timesisa mpofiri ma wonte ase ya na nya kwa okay What's the Bible say? And then one of the moja na nyo. Yeni panunie tumidie. Yesi sumo tumfo. Ani o money e wasoro. Wa me enu omonya. Tire Yesu ka kire say, "Ye mompa ye da enya dai. Ye mra ho." So tamfo betimi do ato nso. Nyame ma. Wiase beko na wiye. Na awiye na ekọ. Abonifo nyina koja enum dam dokre oja eya hometija papa oja yehu obi mobowom isa wotia ene hwe ho yi amen amen ta ka ba wi o say Mark chapter 9:49 what say na wodi oja be hye nipa nyina nkyene oja be hye nipa nyina nkyene Matthew chapter 13 verse 41 am family wi Matthew chapter 13 verse number 41 verse number 41 another 40 no Matthew chapter 13 verse number 40 verse 40 enti said oboabo awura na no na wodi oja hye no wodi boyani bia obaye nkyɛnkyɛma kyɛnkyɛma mekan untre ko ada tundim ye kan kyɛnkyɛma ani wura ya dɔ aboa no ogu ha ma na wo abua trebo ase ahye ibu okura doto bi ne ekotwitwa mu okay so what ase amen ene die gu ama wia boso ama na wo sana de boyani bia ate onyame anim dida no nyame benya botra ma oni padua na wo waboaboa no na obaboabo ni nyina no na odi oja hye wodi oja ba rai ebe hye ko sa de be wiase awieye sa me wiase wie Matthew 13 verse 41 what say oni papa ne basuma na bofo di Yesu basuma na bofo na wakobobo sintidua sintidua tofo Bible so wo mu nue
obi timi study obi ehun weakness no wa fa saa kwa no so ato nipa ne sintidua ne nipa na hwe ase starting nipa ni saa hu sa we weak we ye mre wo saa de ewem no wa fa na da kwa saa na saa na we mre wo mu no wa ma na hwe ase wo mu. The Bible say obi a otu bi sintidua bia edan wonue amen amen kwa anyone now would tin someone nyina no omo ye dai etin someone ni be din someone o asa baba wa bi oso owu na enkrofo magye no adaye a woni papa panu bi osika ni pa atwempra one day okoda papa no ho ma ade ekye no odwale awie osesie no awie akase papa ndra ba bekwa kosi no wan papa no friend bra oba no ka kye say onko no badum ho ade be bohu bia mo nsuro onfa ne nsanso okay no so ko be kodu badum ho a wo pa so sumni ogumba no so do tetem papa ba say hey wonya ntetem abebodam so amfa nsa nso mu so abebodam onyenye hu na gisa wonsa so ema bi no mu hweye o ema bi no mu hweye hwe sika na nipa nya ne saa no enye yize saa o okay nye yize saa sika firi nyame ahome no ayekakra bi hade nipa be pray na mpambane so nya wo ho papa aye moja hwie gwo kwaso di muani miri obi shaka ba de amen na ya baby akodo na baba na so de nsa so wo no so de nsa so wo no je nim obedu fia no moja sha asese turu moja turu be se 6 months nie moja ni ntwa itu ni ba from be so beti ono ase de akon obewu ana we nso so wontimi nkofa process o meche papa no no o sika no benefo de nam kanda ba kwa mfa ne ntu di akwa wonyere batum Ghana ne won shiraga yamiri amen de adofulum mumma yem fa Kristo asem no so ta se obu a wote ya yemmo wasuda e wo nsuo mu da but wadebo su no umpe bone say yamfa nsuo ammo asubonti ammo wasu a untimi nko have man nyeyi untie nie pa onipa bia yamfa nsuo asubonti ammo wasu bia Yesu wo echi no bibia no betima agrant wo have kwama wallahi say yodu ba tu nsuo abba wasu ansa Yesu ka say mi che Nicodemus John chapter 3 verse number 5 asempa no ayo hani fa twere ma ye John 3:5 etimi ensa enchemunum what's that the gospel according to St. John 3:5 Yesu anu masam no Yesu bo say nokura na me se wo say Yesu ka che Nicodemus say nokura na me se wo say me ka kira wo say se wan free nsuo ne huhum so wan free nsuo ani huhum mu anwo obi a ontumi nhyɛ Nyankopɔn aheniam asam na da wo no is what Tiana said ye mo wasu awasu tirim ni ankyerɛkyerɛ wo a untimi nko have man nyeyi ebrentimi to aso bi dimakasa wie so kawa kuma so be so gie subo na na ye asɔre no a ekwada wo wurade wo nyina mabo amen onfia bone nkyɛye amen omana sɛm ntena yemu amen omiyan konkoden awatere ne kwa so amen na sanche na se Kristo pia nyakotumi to mechira yenda amen oh bom Asambay ene yakachire osambakani Jacob beji afi aka wa unsa chirai wa sum yaka wakuma oye gidini ena wote ha na unsa chirai a we de nchechire mu bi anim biem sachira o kai se boni mo ka obi oni padua mo ani nti
ɛna yɛyɛ mpaabɔ yi daa na di kyerɛ mpanin ne yɛmmoa mpaabɔ mu afei yesu frɛ wo asɛm papa yi akyi woaka wakoma ɛma ne nya wo sɛ ɔto anansesɛm o ayɛ wo sɛ story ɛna wabɛkenkan anansesɛm sisi o mede soasoa na akɔsi obi so ɛnyɛ bi ni ɛba life enti awurade frɛ wo sɔre bra ɛmfɛre sɔre bra ka wo koma sɛ wo ne ɛbɛsom wotie last quotation no ɔse ebi koraa na wusu no koraa wompɛ bɔne ba wo ne yesu nyɛ nyapam asubɔ no ɛyɛ apam yesu frɛ wo sɔre bra ne ɛmfa nkɔ nsuom nkɔbɔ osu yes hwan na asɛm yɛaka na koma adeɛ a wohu wɔ mu ara ne sɛ nka yɛn nyinaa yɛ tena se akɔsi sɛ yesu bɛba deɛ a baa sɛ owuo nso hyɛ kɔna hɔ